akọ se ho pasa anu o makọ report na prosi fo akọ che no enti hankofo egu ne nsa prosi na wusu ne ti ona wo mo kọ che no o mde na ekọ no wo maka krabo madu baby a media general wo mo promises na wa santima mu no wo mo duru ho na pa brante na yese wo dwane e na prosi ni yese wo so ne panchi wo dane ne ho anu o pishi toyi di gu prosi ni nani chese wo se nani na nyame ncha de prosi ni aka sam kran so nsa nika enti pragya ana wande akofa suspect ya wande na ekọ enti brante ni yeso wo dwane no na prosi for amanfo na ho ni bi bo modern bo ha na wo mo che no na hwe brante we owo prosi na chi wo twa na so kakra na prosi ni so na ni so ehye no wo ne nan wo ne bo ene ne yam mfinfin ho no se wo jimi me amebe che no wo bese mani ene yam so meyi wo nso no ene se wo wie no mo bo ha no sade ne si pragya yi mu na ba obedu kire se afa president ni gina ho wo hwe na ni so ani who are you wani nkwa na so se wan chena mfa na nkwa eno nkwa akra beka se edi na abatement wono na ama na dwane 2 ne hankofo kura aban de ama no de ya adwuma no akodi suspect yi ho e so wa chene de ne kwa no okodu a watimi ahidi abo no ho ban kakra eno na nam so a ne awo hwe ne Facebook yi chisa brante no ibo modern yi she to firi ni botom she to ankodi bedi ne dokono enu yi firi ni botom edi gu police CID ani anka wo se nani nanso nyame ncha de oyese wo dwane no prosifo na san chena mene wo ka sei wo prosifo kukumu a wo mu ye ne mu hwemu na wono nko ano se ne aja kan he no ayese se wo de kankan fit agoto wi na wo bi gina nchan kan wa hwe na sombra wo ye prosi ni wo faase ba ko kan ya wo di na tem obre ko no aja agine ne ba ne ya do ba ko gina nanim uncontrollable abufu ebi na ya akwa na sa no asa na e fine case na abusua ya to akase no so de asantima mu ho a Elder Alexander Kwame Wiredu wato de ato aye no eno nso ye NPP won se wo mo gusu eboaboa won ho atoto aba yiyi executives no firi ase ho awie na fe wo ma ba be yi regional for no na chairman to ma asa atwe ne ti so wo ko biu no na won ma wo agye so ene na afa research and election for no de wotua wo ma no Ewura Dominic Dankwa na Mr Dankwa say wo ma ya hwemu ahunu se honorable Kwabena Boateng lawyer wa shada pa fanyansa kwan abon na wonum so wo mo ye no chese wo mo ayede wo mbeka ho bia no wayi binum afirim na ode wono ne nkrofo a obese se duru abato ombeto in favor of ono ne de enkanka ne se bia duru wo mo primaries no na enam sa ya so ma research penia woda no Ewura Dominic Dankwa ne dom ni hia no wo mo se saade we wo mo so mo enyeye enti abon dada no ba bia fa wo mo mfamra na fe wo mo nya hwehwemu ye de awuo ye nyini de mfirim na afoforo nso eba no yemfa wo mo enka ho na enomomo ama wo mo nya wo complete abon ente sa de ekura mpini de e ono ane nkrofo wo mo ne campo na odo wo ma hyehyem ye mo resa online ni na etu be no say it will accept ba book no so gba oba ko book no na do hom na o trade no one page na page sa ka me be say from great to great ya say book ni na then ti e ko to just like tutorial say after some months e be say trade ti be say ko trade no it e be so the calculated agenda ni here na ke you register na e bia bet na office scan register na ye for say na ni say MP e go for flow bia o register ni mu bia say to man for I don't think any omo nya be say you register ya you so na enti sa register na omo nyusu ne na nyusu ne o chena ka ho na ewie no e na yere kwasi ampofo e Japan ka ne de ho o na ye titene ni e de ma so na manyuko wo pom ho no wo say wono de akura de efu ne bo na chena koma se de MP timi nya adaje wono chema bie na no esa di na temugu so Wase wono MP woye na dwuma me pese me ka kire ne se giso abom me chama amane asa no otuetua am say me de make ne say Sabre we a leader of the constituency no the leader say but when I MP e here say otwe enipa eba wo nche rather than say obetua na mo a ebo entrofo na de wuye mi wa ha o ene e frefre eti de wuye ne ha nipa ne bi eti me mom die a kamafutuo die si jai na mom enyina ya mpepa ya e bepa so akampo eti se wo ka adwoso asem a eye MP
ɛne ne nneyɛ wɔn a wɔdi n'akyi ɛna pɛ sɛ de ntete mu atɛmdie ne a mete ha yɛse me kwasea ɛse me nipa hunu aburu me nnua ɛberɛ a menyɛ obi ani ɔno ampi no ɔsi mpanimfoɔ nso ani adi matɛm aburu me nnua catch them say me go be me say MP so I say me boa I say so wasia panyi ni pa bone wo mekun wo be wu na enura hodo your friends abosoma hodo wodi bru me nua ni nyina panimfo kan e ma me yese enya hwe akokɔ bata ni na tiaba ni mu etu apatewa be de che enso serious we chairman Kofi Ampa for Japan ejuso NPP chairman na ka say ya ne nyina no wo se lawyer Kwabena Boaten de wo hwe wo ho no nya de a obeboa ma doma wo no hwehwe e de a kire so no wo mbetumi anya na campaign se wo ne ma hwegu na hu ne hyehye na nso sabire ya so na wi anka eso oboaboa no ho no afi kura na wo mo san yi bi afirim ti anhweye de wo mo hwehwe no 2028 Dr. Baumia manani amre ebinom obogumbe na ne baba no ho so na nema abu e de agum eno na Alexander Kwame Redu ensemi wotase e de som ye eba ne sei na se utietie mu a e amanyosem we ya o na eno na asanteman wura otumfo ozetutu ya otoso mienu asante oman ni oda no ya sante nyina ya ne dia wo kasa de kire Ghana fo nyina yo na bra wo bon komo nyina no na ye UPSA University of Professional Studies Accra. One mujuma de bi are to this Ghana Business Leaders Conclave. Na one more ena His Royal Majesty we wura ho omoto nsafra no we wura ho na wo kasa asem we di a kire won se ohun amanyasem nti chairman say yes se no kwasea amanyasem nti chairman say we bi gba na ntane si obewu na se mu ja amanyasem yi na mu di mani hwe say ye nyina ye nka ye ntoma mo mbaako na wo man puntuo ya chekere a anka den ye yesin sei na bra na otumfo kasa no na oponche kugyina na ho pe. Proud of the contribution it has made and proud of the men and women it continues to produce for the service of Ghana, Africa, and the world. Sure. But I dare say there has been no time to be prouder than now. Today, this university opens new grounds with a highly innovative initiative, which the leadership deserves the highest applause. Ghana Business Conclave is an idea conceived in the best of times. Our nation stands only a few months shy of her 70th birthday. We are within reach of 7 decades as a sovereign independent nation. The right to govern ourselves, to manage our own affairs in our own way, can never be in dispute. Ghana has earned a place in the history of Africa and the world. We are entitled to be proud that we led the way in the struggle for the total liberation of the African continent. From Algeria to Angola, from Mozambique to Zimbabwe, from the struggle against colonial domination to the collapse of apartheid in South Africa, the hand of Ghana was ever present, ever firm, and ever critical. We have given the world Busumuru Kofi Annan. We aye asanteman nyina wura otumfo osetutu ya otoso mienu wana na kasa aye enti se ye jai we ni adie ni esi daache so ni ehuru se daache papa bi ho na mom ye ja amanyosem na we MPP we NDC we MPP na shaase enti oni ho NDC ni ba me nkotoa so NDC ni na ye enti oni ho ba me MPP ni me nkotoa so se NDC ni ya de kra na ye mo na ba so MPP ni ya de na ye mo na ba so na mom se NDC ni ya de na se nya kra NDC fo be ka se ye MPP fo so na ye na se nya kra MPP fo be ka se ye no sa de ni ye nya ya ye be ko so tena o si ya ni akase nyambe nyangopo wo mfiri so ro mama ye yese wo man no ye ya na ye sanse mpanisi wa ya na ye yi no na ye wa asantema nyina wura na futuo ya ode ama Ghana fo ni wiase nyina no no eya memene da wia dumienu kase ye nya da ye memene ne yada so mpankura bata ne nyina e de information center se bro watwe hunwi wono mu nyina e fa bi na wiase nyina pa no so no SOMPA FM live unya yen Facebook no SOMPA 106.5 FM Accra ena fe SOMPA FM live no ena brochirefo ne de ne nam no FM oba pa agbo wode enam eba na san waje nso amme na abusua ye kodoma ahenkuro mani masase paso babia osaje fo se ade yagema mbadu otoso mienu wo no na nyankwada awiabere na ne hona kwankyerefo a woda Youth and Employment Agency nano yeah pani ya kwa kasa no watu mabunu na wo mu wom no before
titru say ye community protection wo mo wo police for ase esoso wo ma sene kakrakra ana say wo de ne ye odumjafo wo mo ho na wo ana wo hene ba bia wo bia say eye wo tichi Ghana wo hili Ghana ana wo siki Ghana bia no allowances a eye ntafre wa ye de ma wo mo de wasa wo nsirim na adwuma no ye wo makono ma wo de nsi ye yo no wo mo de bia na aka akam eba ya na ja ye de koma won na no na kwankyerefo otua wo mo no honorable Alan Afi Isaac eno wo mo kasa sa abre allowance na ba no obi nya gi ne sika ne wie pe otilo ho wa pe ba bia fa gi asa ansa na wasa ba adwuma no wo tu wo mo fo se enema ba adwuma wo kyena mama mo wo mo mfa nka wa brabo ho na wo kasa ansemi no na no ponchecheku eno no enenam Why Nansina Yawusikasem Eho Nikakra Yamiadom the way you Makonima Sisia Menemocassi Eye Bosome and San Na Yapia Ediama Rana Siso Mobutum Ayo Moda Ya Sisi Ahmodnaba or Mode Eko Dimano initially known as Sino Mo Akapia Semno and Wintinama Dumano Yamini fire service nyame adoma ene omusika sem agina bra ne de as a director meda omo ano no mini CP for ne fire service for ne ambulance services for ni nyina no ahia yene omo nyina ahia yetu omo fo se aduma bone ente se kronobo enti yesro mo ni ene akafia sem no ho atechunti ana onko aduma no onhweso enko fieda etwa mi ye ne yesiu eba bihia e ma ne ka kire se akora bi a wankwa adwuma no bosome so a ye validate no enti me sro mo se obi bi kwankyerefo a woda youth employment agency ye frɛ omo ye omo penimpa owura Alan Kofi Isaac ena wakasa ye afi eno no na wi a wamananso ho no wosan de bi eto se sa youth and employment ya ye kan ho asemi se wonye mu adwuma ya ya susufa ye kokoti na ebreda so ayese Dr. Tam da so no ayede so amfie mienu na ba wiye na ba wiye nso a wadwuma papa a wo ye no ena be ma ya san so ato awo so ana se be terminate your contract enti wotu o mo fo pa why no engagement ni 2 years enti wa kora bi a wo be ya sobrache a o adwuma no ye pia o kana o se wo nkwa adwuma no 2 years engagement ne so a man san ntwe for me ma office wo se wo be renew a wo ye se pamfo na ekire ne ntoaso na megidi se misi am kra no this time report wa na minya efiri omomada institutions no eye Ghana Police Service ne fire na ambulance ni ade no kire se wo esi punctuality no no ewo doma many masaso paso titru ene na puye ho ya ahenkuro no ye wamfie wona na oponchecheku ene ye wurafi ebe osankomo yi ene ye mra asante mamu na ba obedu na ni kire mu asante achem north se ho na wo mra sebedwani sabre wo de hegia wo mo toto stress ankaja company fu anya ni wo betini bia ankwagene mra na wo ko na nsampe no empuntu abonza na ejonso aba akoko anya hwe wo hokra ko be hye wo munkura na kakra na ba bi ode na ni kire pa ye anansua ena nyinamponase eno asante achem north mfimfini ho no a na wo mo si wo mo de kamya yesi wo mo nka Ghana ne ho ahan za ifo anansua ane nyinamponase fo no wo mo so mo hu so mo de Ghana nya de wo mo ka so mo ka ho pa health center ba ko pa bi e wo ho chese e wo timi ye ma ye na so he wo mo omanfo na akra ye kwasafodwuma abo omanfo de esi dan ni bi kura wa chire na oja ma ho ade asa aban mesom na wo maye ne aka no fa akra fa nya extension ma wo mse ne be ya be ma wo ma ho no ho aha wo mo no aban so wonfo sege wo mo ka kira aban se aban ye brawai na wo mo so mo ka Ghana ne ho bi ya kliniki nipa ne ba ne se de adwuma no asimu aban na wo ha no ye kliniki ni ye no ti se ke ya kliniki no mo boa ma ke ye chire ho dan na ko ma afato o mo so eye no aka ba boa ye na ha so teachers no teachers na wo school no shapa no na mo ko PTA meeting no mo teacherfo ni bia mo ba kire kwala na assembly man na nya na de se bi wo ya kwala mo ba ye
bibi e be ka sese otu ho na mo so be na o company fo no ho ana emwa no ya na ye kakra say ye bo ya fore ma fo ye ya si ye dan ya ye bo fore ye yi ba ti wo mu o mpi wo ma na se bi ko wo ma kra ka tunipa ma ne mra no ma hwe ye se de ha esitie enti ye sre abai say ye sre no ala ni de somwan na ye suku no so atichafo ni sha na mo ka se kra ni teacher wo mu ni to kola na ba kwa ye exams no mo ni teachers be de mo kwa ye ye so mo ala omwan wow enti say anya health center ne nko ampo suku kura wo ho no kura no wo de hezan koda yi kwa akotwro yi BC ne wasi wo mu suku kura wo ho kura no mpo no eno kura kwa ya asem se wo mbenya adesuafo no wo ho no mbenya teacher fo ma kire made no nko akura ya asem teacher fo titifi a ye fo madwuma eno nti mo ka kire aban na eno na ba wa bedu ama na nso ho a obo modia bopini apani kofi anim ya ho no o committee member awon fafra mu ho ene ne bon ko no si we bo mi nana wote ye no kro health center no ena afa ye suku ni titiriu na me ne masambere man ne committee for come ho die ya ha me hu mo bebre ne so etu na mo pi fa ye clinic nsem hu ne suku nsem ne ya ha street ededam wo no bi kura je plot ba bi no de opeso de anya kura ko ne plot so a nya ba bi mfu nyina ye problem butinketi ya me masambere man ne committee for ya etu ho na mo so ye hu mo bi abanti ye sra ban ne mo a se omomra meboa ye na ye nso so ye hu ha ye ye ho kire ye wa ha pa ye tu ho na mo e de atotototo aboafo bi ehia bibi omutimi bobo enzi abobo mama akọ ehun nyina wo cancer okonongo assembly akọ hodi akototo wo manim enzo ya hwe nimu a emo bi ema unza dan na do ewa ana ya tutu ba bi enzo aseye no za se ya tutu bi abubu dan because ya anya betim ko bu agbakwala ndi ama ya tu ho na mo pi ye besra ban no se ya desre dia de tu ni zo mo ntwe mo ni mehwe nyam plans na ommeboa ye ne niema ehia ya keka kire mu musu meboa ye enzo ya ho han ye anu ntina wo mo aka kira sompa no ote o se ntini aka kira mo edi fa mo fidie yi so ka no because they say no asam no pese empanifo na tia radio ni yemienu sompa ne aka no wo mo so sompa no mu tie san se wo mu nyina pa so wo so sompa enti wo de fa ha obeti ye nyina ye tie sompa na wo mo ate enti unit committee member e friend say pani kofi anim woni ba wa bedu e na bo nkomo ya wo mo de o mo hin asem atu na nim a chese no kure wonu mu a ewo eye anansua ene nyina mponase wo mu bre enu nti aban mrem na wo mre wo momoa ni nyina mu no mo aba ko a metimi di onuado no kuredi enu nyamesuro akanfo de ama wo no ya twere ho time herbal mixture wo mu ka sa nyina no wo mu ka health center asem eye anadodo na yade am de ko ho nyina malaria because krom kuma mu se baby a ye free ba no ye ntontom ye namfofo ye ne o ma na di nworo enti ne ompa bia no om de ye enti na odwe mienu bia je se okopeta heba mixture ni bito ana se wo mo si ni bia enti ene ni bia ntraso enti wo mo mpa duro ne nom nanso Dr. Tafri Jase tete no tete atempo no ne kwampa na da na tro ne se yankofa so nya home ama ye kra na ye se yemfa so no wono de obefa so enu ntie nyina ye meka no ho ne yemfa sa akwan ne so enti se wakoye test ne ye se wanya malaria abusie koto time herbal mixture ni bito na nompa na yade ene wo bi so de ye wo bosu je se ne honam nyina ye ne ya nanum ato tonton ba ko ka wonti on se wonti minidi wanum ato waposo ya ho twetwon ase de mpane na ye wo uhia time herbal mixture eno betimi ye de abo apa na isa ha nyina de afiri ho so afi ba ne be ma oh odi ehwe se odi enu ase moko yi hwe odi ehwe on se uja ne kwan be ma oba be he chi e wa abontene na ye sotoro nyankwande oba no nso da ho se ya sei se di fochi eda nsuo mu owi anu abuza se wawie ya nanka se wada ho ani wabreko time mixture ewo ho ene ne capsules but mo de gopa bi to sesi a na spike the intimacy between the two of you na timi ama awade na so na bibia ye fine se wo pe bi ato a enye na performance ne heba shops nyina mu na emo mhye ne nso nya ma pemfo ba wa makoda nufo na akoda wonya mfinhye dumie no na emo mu apedo do ato no je number si 0244 417 669 0244 417 669 one nom time na wie wanumu ate wanumu ada ho unya ya nka abeti bia di nanso aduane no papa ben ni awokoto we ye busy ti say ne ya nanso ni awokoto se se akohwe wa ma sesa nkrofo ne ma no e de agugu mama na ye se so chinsu bedi na ya de nko a ene kan bi na mema no se mu nyina ma ba da birijo yo ohu nanso be di bia didi
na wadi dipa hwenkwan na wasa nya ahoden a emfa ohaw bi emre wo a na do ani chirem ewo Hajia special local foods. Hajia special local foods aduane papa fie eho de sompa fie ni bia ka ho asem a wonim e na wo ka san se aduane papa no eye Hajia na eye enti sa wo so beto aduane wa abontene a ko Hajia ho bia wontimi nko no me ma menche na kira kwan krato aduane no ne ye wo pe tudin na fa ko obeya ama na owo hacho atomic kwan ne so ya o ba bia transition wo no wo do fo ka krampo aso be si transition wunya si wo ho abuza se ope Hajia akwada wo twam kura ko fie kura be kirew enya na kura ho me ba cho tie bia na wontimi nko unya ya nka yemfa aduane ne mrew enye sa enura eje enura mi hu delivery guy bi me san hia another one na ba bia mi hia no na wo de ade ne kura ewura onipa ne fie o ba won frɛ no ana wo gina ho na wo bie so ana afre ne wo kika aduane na bosu yie because akogina Johnson aye ne ode beye aha unya bi wo Hajia deliveries ne ho ente se Hajia de no Hajia de no de wo de ba aduane no ya hye ne mase be nti mbokura nhu man sai correct one pa gi numbers na frɛ ne mfa de ne mbre why baby a obia ya de be o ye ni o tumu wale hokura de frɛ yen 0246 359 921 0246 359 921 ena 0594 797215 0594 797215 na only yan abonkomo ne mmade ya me ya ne se oya ka aduane oya den ya banu nsuo na wan fa kasa na kire me nua wata anto aduane so esa ha me pa ne ho a ena me ka kire ne wahu ne ya da se ozo we de normal na esa amanfo ata anom but normal na emom mimpese be ye normal ade ama o ya de be ye normal ade ama o no eya anom kasa na kire me nua wata CASA we twa me so say short kasa na kire me nua wata na bibia enya fine emfa ema kasa nsuo no ekoyie pa ene nkrofo wade momfa kasa ma won amanfo ekoyie mama won kasa birthday party abedi ntuo no hwe okira kura bi bekọ na ase asore ya monya ne kasa na kire me nua wata na ekoyie pa no na ande cha eti wanim na bibia ye fine back hospital na chi e wotai fa ha ene ye no e Kasaloma Ventures wo mo na de nsuo ba ye wo mo numbers ne 0206 469 430 0206 469 430 wo mo da woroma e no ma so yasene a ye de kase yi e brewo na mamisima ne ba akopɛ na ye dane ye ho tew aba ye ba na wotwe mu nyina amano ne nsɛm wo ye de besom wo no ye besan si ukoso Emra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, adan, ena nso biem. Time heba me hye ya me ka se yi ba akun. Ane wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya esi agye me ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de o ma akwada anofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o peta meba misha enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atu. 21st clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye. Na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abasobo o magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi se 21st clinic nko a wo mu die bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho e yare sabia yare bia
wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica na stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho enkran ha se ye wo Tantra Hill roundabout se wo free enkran ba ye wo wonsa nifa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so ho na wo behu ye Fre 0540-311-311 0540-311-311 That's a 21st clinic still wo ye sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albert Kwambo. Oyunyankupon di fa wastrano eweye brim. And I'm Nensaso ama Onyankupon reyahon wat yepi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We enable to teach us SOMPA First Service. Our home a new TV program keke. A bra or so near Sasishia. A bro Yankupon Kasa Chenemba. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And SOMPA First Service in Chawo Home Hoda. A Yadrada Kusi if Yadanopa, Anopano Nunkusi Anopanunsia. Fawodanina Sheradins. Na erade beye. SOMPA TV, Emma Aketiapa. True. Emma Aketiapa ampa. Abusua yedewase. Emma mo ene twen. Afe yentro akase no so na watwi nyina no amano ne nsem ehwe gu yi no yemie bi nani emfama ho. Edadwo ada mu na ebebo amane yese uwuram wo oman Democratic Republic of Congo, DR Congo mu a. Awrahu se mesi won se nipa be se aduosia nkono Jordan mu ho no wo mu nyina ti nananom wonse do. Wei eye adonyefo bi a wonom no aba be hye sampom ho na edu ba bia no wo makanya mu na de ntia wo moye sa ne se empotam ho ba bi te se Ituru ho no eye border town na ho sika okọ abrede ngo enam so ama ebinum firi ba bi na wo mo ba de ntia na Ghana mampene ne mpenimfo na ni abrese galamse ne yentwa abanhwe ano a ebinum se mu na wo mo didie nti no ebedu ba bi bo se dom a wo mo mfiri man mu kura firi ba bi no wo magye ho afa na fe wadana tutrafo ade tuo ne akode na edi ade hye wo ho eni na wonom se ofoso da na etoso adu no nwotwe sei se wo hwe afa ho kode ofo kura no wo mo nwemu bi a wonom yei ene nkomo bi a wo mo yei se wo mo ne wonom ewo hodi no edadi pefe se sa lendufuoi wo mo se ho ye wo ma sase na empotam ho no kama ye se the friend se tribal war no ewo ho pa na wo ho nyina yesika okọ no na agudie na obi a pese wo chese ho ye na sase nti won na wo kwan se wotimi edidi bi na wonom se nipa be se duoson de se de kode ofo ama ne bo kire no wo mu nyina ti na nanom wonse do na ne nyina ye menteme ho ase a ya na wo abusua na abusua ntam asase we ye media na creative ne operative ene langa de fo age so afa no ene na de we yaba enti hema community ho de wo mo keka ete se de wo mo ya ma ho adana manfo enti wo ba Facebook no so a dom ne bi na ache nkyira ka wo no bugina ho no nanso ne nyina mu no wono mo se the friend say humanitarian source no wo mo de ka ne praying se baabi anema no kono kankane basa ekura akuma mu ho no ano ede ne pa enti wono ma ka bi ebem wo mo nso emfa wo mo ho enyim bi we eye dadwoada de etodwa e wodi ar Congo dadwoada no a ene ede beto wanim se Thailand wo mo former prime minister a friend say Taxon Shinawatra na wo mo eche no to afiase be sa abosome nwotwe no na ano dwoada no ena wo mo yi no na papa in fact wabra pa o wadi PM sama obika seja anka wawie na homegie mu aja wo ho na ena aja wo mo che no 76 years billionaire skadio obi pa ranka se yesi efasika pa ento se wo nkwa afiase a anko betimi kura to afiase fo ni nyina kura bo ade omu kura mpo sa gu afiase aka ho nanso ni sika bebrebe nyina no entimi anye no ebra wo mo de ne kɔ afiase no
eno na no joda no a wono ane ba ena afi na busuafo kakra eka ho ye wa no moto ye nkra na mail ni su se ya ye cheke ya na chese protege paidekotan sinawatra wo mu nyina ka hono bie akoka papa ho na firafia ya me ne wo ka sei waba abafie ba bedi ne yire aduane ne manom aduane ne nyina na bibia etumi aye fine na no joda no ye da ne ya kire kama de ma wo no wo ba ye na na asem wo ka ya ne se omo ka kire no da Bangkok's Klon Prem Central Prison ho na no woda na Monday no wo mo koyi no asema wo mo ka edihia na ne say we love taxing eno a na no wone ka na no joda no ye da na akire kama edema wo afi edabna da no nso UK man soafo wono nso ne ho eba asemu saa ora customer na ifrise wo mo ko UN General Assembly mampani mahama ko ka say repatriation ye nkrofo wo mbefa wo mo ne wo agapade a wo mbefa kode amano ne no ebeye senku wo mbesa abo akire di ade abre na ehunwa na mu nyina wo mototo aba ne yese customer Thomas enokre esanse wo modi efomfa papa ye wo se sabre obi anko baw na nka wo mo etoto maye dikura nka ne nanso ne nyina no ewie ya wo beduru fie wo mo asase se babia wo keka kona hweye wo de rebe bebre won nti wo mo ho papa ne mfiri na konwa so enam so ma labor for no wo mo mpanimfo be se duo wo twinya adaje to nsa frɛ no se de amanfo keka ni se be ya resign esansa fede ni wodi afanemu wo nenso customer say one resign ne wo kyena ka ho enna de kye se mpo bibi na enna yi a wo mo asade se akandifo a wo mo no de som na wo mo som enyi onya se manma na emmeson wo mbe som ama ba bia haw no wo ene bibia entwa yi no ne matimi atoto yi enti se wo be resign afiri adwuma no mu no de ete se de se bi o ye kwa akọje asra na wantwe obowere eba ne se ye fa ne se bi obowere wu enti wo som asom pa na enya duru se wo mo bia kwampono na to se de opese wo piri bi ebra nde wonsi ho kwan na mom se na adwuma ma wie ya wo mfa na adwuma nto ho de enam de ebinom okeka amanyosem nti no wonye ne nne enye no kyena na no brada no a ene yede bre wa na ye kire o data bi a United Nations High Commissioner for Human Rights wo mo de aba ya wo mo kire se we sa office won na de aba se uko Sudan tokwa na wo mo de ayem wo ho a akoya se sagranti wo no eno nya wo mo de kupa kase pa no sa ya se edupire nkitinkiti ya Ghana ha de ne de ma mogei drone no eno bi no wo de kontokwa no na ho mo kire se entokwa wo mo de ku ho no eno nko drone strikes ne kwa account for about 80%. Enti se nipa 100 wu a na se drone no ekumu 80 sa pepe na tie eno nti enam so kra ema United Nations High Commissioner for Human Rights Vocatek wade betu ja chese sanse muhunu we se kra de a kire so kra dodo ewo ho na ni nyina no brutal struggle entokwa ewo SARFO Sudanese Armed Forces ene wamo paramilitary rapid support forces RSF for no wamo ntam ena ama mutimamufo ena ewu sanse Ghana ha kra ba me na no mpanifo no kan se sa sunu mieru nya ntokwa ya na nsansa ya waase no ena ehu na mane enu ntu kwa de monya mo ntokwa nka mo fanko mo base no obahwe no ne ye to de kwa manfo na wono kra agro ho anoka to kra woni mto ne ye to de kwa wo so ne ye de drones ena ye de bombo ye de fa ho de ayo mo sa eno ena Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights yewra Vocatek eda no wo mo de won kra ta ba monten abebu hu akonda me se wo munya sanse muhunu na wo modie no na nipa nkwa eho hia eno utime ka ne twi nanso wo mo nte nde o kan anu anu se waka na akọ baabi na abusua de wo mo hwehwe eda wukua da no America mampani Donald Trump wo kwa America na wo firi America akọ China no na enya asamwa ebinum so wo koi sa tie bia wo de Elon Musk ne IT bekọ na wone Zijempia akwa kwedi nkomo ama wo mo nso de atimi abambi sana Sam Altman wono nso de omni nso obeka ho asem nanso ni nyina ne kwa wokoye no ya na wokwa kohia China pani Xi Jinping ni nyina yese won betumi adidi nkomo ye
na wɔn bɛhu kwampa wɔn bɛfa so a saa ntɔkwa no a sesei wakɔfa ato ne kɔn mu wɔne iranfoɔ yɛ a israel koraa nya nka wɔn bɛtwe wɔn ho afiri mu nanso wɔn ne hwee ka san sɛ ɔba ɔdɔ ne kunu wɔsi mi wura mehwɛ wɔ ano ɛno na wɔkɔɔ sɛ daabi bere Strait of Hormuz wɔn to mu no edu baabi iranfoɔ ka sɛ wode nneɛma bɛba abɛtwa mu kura China sika deɛ a yɛbɛma waba na kyerɛ sɛ wɔn ne China etumi kɔ nna kra nna nti ɛwɔ sɛ wɔkɔ na wɔkɔ hunu deɛ ɛwɔ mu ampaniampa ne nua ne ampa wɔkɔe na wɔkɔsi yɛn nso no wɔn gye na baaba kama ɛwɔ afa hɔ na ɛho nkɔmmɔbɔ a na wɔn kɔbɔ nyinaa yɛ sɛ ɛbɛyɛ na ntɔkwa no a wɔn de abankyere wɔn kɔn mu no yɛ a wɔhwɛ sɛ aman bi koraa bɛba abɛka ho ama sɛ wɔn bɛbɔ Iran ase foton anaasɛ mpo wɔn bɛtwa so a kanserefoɔ sɛ wɔnto ne bo ansa kɔpem sɛ wɔn bɛma ne kwan sesei wapɔ so korɔko no ɛne wɔde nam edidi ho nkɔmmɔ nti ɛda wukuada wɔwuram ɛwɔ China yɛ na yɛ nanu ɛnante a ɛno nso yɛabɔ so ɛde ma wɔ ukuo dada muni egyina yi ukuo dada na yɛde bere wɔ sɛ me wɔfa kuma kɛstama na sɛde na pam kora ka no na ano brada na dwoda ne nyinaa na esisi ya na wɔka sɛ pressure pa sese but the knock olukemi wɔn mu nyinaa pɛ na akonya na agenti wɔn so wɔn si fam labor for kora kakra ma convince wɔn a wɔn mu nyinaa bɛka ho ɛna na ano wɔkɔ wɔn mu ma hyɛ bedwam hɔ na ansa na wɔn ɔkɔ no na kinchas na wɔn akora awura mu wɔ hɔ ɛne wɔn akɔkasa ɛne ɔkɔ wɔka na adwene pa na wɔka ne ɔbɛka nyinaa wie yɛ no na amanfoɔ sɛ hɛ wɔhene na akasa no wɔn nso wɔhene akasa ɛno kora kyerɛ sɛ osi fam ɛna kɛstama akɔɛ no ɔsɛ hɛ na wɔhene kasa ɔbɛka no mante wɔ ho wɔkyerɛ mu sei. This King's speech is a strike against the status quo that has failed working people. It's a King's speech for the young people whose gifts lie in their hands, who work hard, want their talents to be recognised, and just want an opportunity in their community. A King's speech for the children who, under the party opposite, had to go to school without breakfast, hungry, cold and tired, when they should be focused on their learning. And, Mr. Speaker, it's a King's speech for the backbone of this country, for working people who worry about the cost of living, want their town centres to thrive, their public services to work, their government to be on their side. And, Mr. Speaker, we are, because the heart of this programme is a plan to make Britain stronger and Britain fairer. Mr. Speaker, right now across the country people turn on their television and they see bombs falling. They go to the petrol station and see prices rising, and they're worried sick about the consequences. We cannot stand here in this House and pretend that this is new. Britain has been buffeted by crises for decades now. And Britain, no can you say Britain? And I'm not saying my Britain, or no, I didn't cross Britain. And the Tino Crano, as any Britain. And the New Hennebaka in Nano. I said, somehow town phone room. Now I'm feeling and he say, who's a hero crowd when you see a fee. And no, I'm walking go ahead so. Eddie be about for a name when you're Hennebaka in Nane. And Buntu, and some papa and I also work. Any adequate pot here, yeah, also one way, Netimia Ama, UK mine and our Britain. One might be on found ye, correct one pie on a pen. I don't know Hennebaka, never when you say or no, and your man going to resign. Way, man, so for Kestama. And ye free wa, my young call Edaya Wadanum. Yawadanumuna, Philippine for one politician back na ICC for no. Metre international court for na wo mo hwehwe no criminal court na hwehwe na wo mo hwehwe ni nyina yese uhwe baabi to say 2016 ekọ 2019 no mu ho a wo mbeka se nipa be se empem dumienu ekosi empem aduasade wo no mu nyina eti nana no wonse do ye no na emfamra kwan so ene yese illegal killing enti wo mo ka no ena De La Rosa, ever chese no Crebianim, Sadia Wamusi, Ede Tonosono, and Tessa, Nelso, Sadia Etieno, Senate President Alan Peter Cayetano, Wano, and a new boss Amani Chese, Penino Wamo Reno, now Sadia International Criminal Court. Said the Hagidian Womania Bripa, a penny patch, also said Wombeto Tonano, now Wadomabuama and Nemabi Etimiako, and the Philippine President Ferdinand Marcos Jr.
aba sa na emergency meeting na wɔn mo frɛ ene aban mpanimfoɔ ne abambɔfoɔ tena se ya wada no nya asɛm ketewa ɛno na Randolph Tuano wɔno na yɛ wɔn mo kasamafoɔ wɔbɔ so ɛwɔ radio TV so yɛ ma asɔmpa koraa yɛ aso TV kyɛ sɛ sɛdeɛ wɔn mo ni abere a ICC International Criminal Court ɛhwehwɛ no no na emu nsɛm no deɛ wɔn mo nya ne pɛnkyi ɛsɔ na wɔn mo de ne gyina mmerɛ n'anim a ɛntokware deɛ bɛbɛm afe enubɔne ɛho dwadie ne ne dwumadi a wɔn ankasa yusu bie koraa no ɛno nso bɛpiem enti wɔn mo nya nsɔ ne pɛnkyi deɛ yɛgusu a deɛ ni ɛda kwan deɛ bɛpiem nso no yɛabɔ so yi ɛnya deɛ yɛde bɛkɔ tietiefo yɛgusu gyina yɛwada na sɛ ayi Vladimir Putin sɛ ɔno nso ogusu yɛ akode o na amanfoɔ sɛ ɔne Russia ne Ukraine tɔkwa no wɔagyae ɛhɔ na yɛ 7,000 kilometers ɛde ba Ghana no say one more ɔse yɛfrɛ no sɛ the most powerful missile in the world and wɔbɛtumi atena Russia atoa ba Ghana atwa mu kura afiri Ghana asan akɔ Cote d'Ivoire wɔfiri hɔ bɛsa akɔ Burkina wɔwie a na ɔde awura Strait of Hormuz no mu na wakɔ bu nkyɛn hɔ nyinaa agu no wabie kwan de atom missile baako pɛ no na adwuma wɔbɛtumi ayɛ no wɔbɛtumi akɔ sɛ we no na ofiri hɔ ba ha 7,000 kilometers we obetimi akɔ 35,000 kilometers missile baako pɛ no obetimi travel 35,000 kilometers how they call miles na 21,750 miles ɛno no obetimi akɔ enti je sɛ wɔbɔ adwuma pa na wɔn mo se yɛfrɛ no nuclear capable SAMAT weapon enti SAMAT saa no amfrɛ no the most powerful weapon and as a missile ai we ase America for kura ni bie Israel for ni bi na nkanchum se Iran for kura akonya bi eno bi na Iran for peso amoya America for so mo kwan a wo mo gusu a wo mo kono na nipa okobɔ amane yi Sergei Krakayev one ye commander of Russia Strategic Missile Forces ena na no wo mo ye test ni nyina wie ye to ba kokɔ hye Russia punum eno mu say say akote maame watakura tail ni podia ewo ponase enti ebetimi akopa nti ofiri hɔ eno ade na ni kyerɛ mu Moscow ya wo kwa bankasiem ekɔ report kyerɛ Vladimir Putin say jaje say adwuma ode hye wo monsa no wo ba bi o ma ye ede akodu na Putin shape video so no ne se ne ho nsɛm ne tie na na so mummo ni adwuma say pa de obetimi aka say wi ase nyina Russia eno kita the most powerful missile obi a ni bi abusua ma yanko edafiada mekyerɛ enoda ensɛm a epie wa amano ne nsɛm mu na no nso yɛbɛkɔ Macron France babi adamfo pa radio wa sabere wo mabia tumu wei ma adehia wo mfra bibima mu ɛto efie kasa no na ɛhɔ na deɛ wɔhwɛ afisɛm so sɛ yɛ ɔman Ghana mu a anka yɛwura mu ntaka ya wɔwɔ France hɔ wɔde to so sɛ entokwa bi ahyase wɔ mpɔtam hɔ a ɛte sɛ deɛ posifo a wɔ man mu wɔ mo kɔ soup ɛwɔ gato ahodoɔ na ne nyinaa yɛ enubɔne ho kon na wɔ mo ko sɛ be ya wɔ mbetumi atwa abaahwe ano koraa na mmabunu no a sɛ be wɔ mo atu agusu sɛ brato ɛfom no na nso ebewie na obi gyina afodwabinim no wɔda saa nneɛma no nyinaa bɛfiri we san sɛ empane to sa mmabunu ne mmaba wade mu na ɛba na Laurent Nunez ene wɔ mo interior minister no wɔse abamu a wadi mfinhyia du miɛnsa wɔn de wɔpirapira paa ɛna deɛ wadi mfinhyia du num nso no krataa ne kyɛ sɛ eturo kan no ama on de wɔti nananam wɔn sɛ do enti nantis hɔ prosecutor Antonio Leroy ɛna no wɔn nso kyɛ sɛ wɔhunu paa yie sɛ saa enubɔne ko a wɔn pɛ sɛ wɔn mo ko no ɛda sɛ boa te sɛ deɛ wɔn mo prapra soup no wɔn mo soup a sɛ te bia wɔn bɛfa enam foforo kra de afra nkwan na branka wa modin sɛ wɔn mo de no ebem nanso we nyinaa no saa ba mu ano wadi mfinhyia edunum a wati nananom wɔn se du Paula ɛna yedi nim no ɛwɔ nanti safa hɔ na wɔno nso no sɛ yɛ ka pa na kyɛ sɛ Port Boya ɛhɔ na wodi ne dwuma kɛse wɔn mu nim no pa na ebinom kyɛ sɛ wɔnyɛ criminal sɛdeɛ esi yɛ wati nananom wɔn se do a ebinom kyɛ sɛ gyama abɔnefo sɛm no wɔkɔdie nanka yebusa sɛ deɛ wɔntena fedifoɔ tena bia wokɔtena hɔ yɛ dɛn ebi yɛ asɛm a wɔn mo bisa na nso ne nyinaa mu no abusua no ɛne ne wɔfa nom ɛkyerɛ sɛ ɛbaamu a Puola wɔnya kodabɔne wɔmpɛ ne ho asɛm na agya obi nim ne efiri soro aba bɛte
ba ira humam ama ne aba we nyina aba na saibra hu se me ebetimi aba se bi kura no wo ne nam nso na no sanse wotime je mframa pa wo ho toda kura no wo mu guru nso ebia na eho no wo kofa ya we no ekokohia no nanso wo mu nsisu dua se bi o ye se ne denko na we American no Stella ena no wonya adaje kirekire mu a se de mu nsemte ya ya ma ne bofo nso efa bi ma na yewie kase no ewo fiadam no ena anu a yede bato wanim se opiem wo India for se wo ma to petrol so wo ma to diesel so na abusia yiwa som wo mo to wo ma to nyina no wo mo de 3 rupees Indian for sika no 3 rupees o de $1 mu a 3 cent 0.03 cent nti enru 1 cent kura enru enru 10 cent kura sanka bi a 10 pesos in tika 0.03 eno wom de atoso enti sa wo calculate ya say petrol no ne bo ahwiri akodru 97.77 rupees per liter o de $1 mu a $1.02 o de bagana cedis ya 11 cedis 80 pesos eno ye petrol 1 liter no ana say o de diesel no so say diesel timi ahwiri akodu 90.67 rupees o de $1 0.94 na say 94 cent no akakra kra ansa na bedru $1 na no o de bagana cedis ya 10 cedis 77 pesos na say omo so omo de no ba bi ombo na kodu no na wo mu su se petrol boy dene na manfo ze hwe momra ga na ha mehwe moti ho su se petrol boy de ada ya moto petrol 11 cedis 80 pesos na 10 cedis 77 pesos ena enra ye bo mu kase ebeto dwa no a ena wo mo prime minister Narendra Modi apam wa fa ba ko no wono so de to se we die Indian for wo mu nim hawa mo fam na so anya hwe mba bombela tibi mamo yam na these two shall pass assembly we twemu a gina Russia ni Iran US ni Israel for ntokwa ya Strait of Hormuz so traffic na ache ho no Iran India for no omo ye omo petrol omo use omo no nyina no 90% wan kra enti omo ba ye third largest in the world omo kra petrol e de ko omo mamu enti aba ne say no omo wa kire won pa ene say omo atoto omo petrol nim kakra they say diesel akodru $0.94 na say 94 cents a okaka bomu a 10 cedis 77 pesos e wo Ghana ha ena wo mo petrol no so 11 cedis 80 pesos a 97.77 rupees ena 90.67 rupees respectively we India enkomo ya efiri ho ba ya eno so na watwi mu ye da na ya kire sa e de ema wo we ene nsema hodo bebre ene ye beje bre kenkan ni nyina kama bra time ya ba mixture boy ye chidom ma ya som wo Haja special local foods. Enso kan ye hona fe kasa ma ye nsuo no me no. Ye tena se SOMPA 106.5 FM nkran ha se no. Asantememu SOMPA 93.1 agent nsem no Adam for radio. Imano makro ambobo an ho pe ono so gye. E na afi SOMPA 101.1 e wotakwa SOMPA 103.3. Eno e wotakra de. SOMPA 106.1 e wotachima wagye ye. SOMPA 98.9 e wosunya na laji be kwa na bro san mu ha. Night market wa sonya wono so gye kase yi. SOMPA 90.7 e won kranza papa toast mo wo mo gye kase no kama etete ne nyina afra mu a bibia ye fine. SOMPA 101.3 e wodoma ho na doma FM 100.7 wono so gye ye. Kadashia band radio e gye kase yi. Kingdom 106.1 e wo mankasim decoder no so SOMPA FM ena babia radio for nyina wo no ho na makan SOMPA FM ena Facebook ni SOMPA 106.5 FM akra YouTube ni SOMPA FM live www.sompaonline.com so ensemi dodo na egu abetime ko kenkan bie na bibia etume fight chire mu sane mu a ne sane mu abo ne bede e de egu SOMPA TV so live loud and clear ena maami agbo dede ka ne den ho a Denise ne se ode asha dakemu ena na safo kantanka be ma boada wo ma dawro ma no de to Facebook ne so kama ma bibia ye fine ayeyi ni Alex mo ene Azuka be ma papa toast mu nyina de to TV ne so ma bibia ye fine na anuanu mo apesemaka ye beje breken kan kase de ma wo no ye me odoma nkoma chia me obrempon na kwaku ampoma me ne mapam triple A mine ejapia